Nana, NPP a mowɔ Germany, mo ho te sɛ ankasa? Oh, yɛ ho yɛ papaapa. Yɛ ho yɛ papapaapa. Ɔhaw biara ni ha. Sɛbi mpɛ aduasa. Ɛsen ne kɛtrɛma koraa tɔ da na ntawantawa kakra aba. Ɛyɛ nokorɛ. Nanso so no akɔyɛ apɔnkye ntɔkwa, yɛkukuru no soro a, ne de aba fam bɔkɔɔ. Yo. Nana, menya voice yi firi me ara me nua baako a kyɛ sɛ ɔno nso so ohuahua na wabɛka akyerɛ me. Na yɛ soso no yɛntie no ɛfa, yɛtie no both sides ne nyinaa sɛdeɛ asɛmpa ti yɛdi asɛmpa. Nti na wiase no nyinaa wie soso a ɔsɛ ɛkɔsii sɛn the champion station Asɛmpa FM. Asɛmpa no no. Nana tɛn waso na tie voice yi ma me. Na deɛ nipa no koraa ka kyerɛ me sɛ sɛ buga na buga deɛ ka yɛbɔ no bɔɔl mu na Germany deɛ ɛyɛ deɛ buga ɛba Germany ti asɛm yi ma me. Germany baabi a Ghanafoɔ NPP foɔ ɛfɔ mo strength akɛseɛ paa Germany, UK ɛne North America. Ɔfa nneɛma bi ɛɛkɔ so ɛwɔ Germany. Me deɛ menim sɛ deɛ NPP foɔ mo si yɛ ɔmo nneɛma no si teɛ ɛwɔ hɔ nom deɛ but ɔmo atumi aclose ɔmo voter register at least 10 months ahead of opening of nominations. 10 months! Germany asɛ na meka yi o. Ɔfa me no kasa yi, Stuttgart, ɛhehe fa, ɛhehe fa, obiara twerɛ petition ɛde aba Ghana sɛ mpanimfoɔ nhwɛ na ɔmo nka ho asɛm wɔ Germany sɛ ɔmo nso elections ɔmo ba abɛyi aba abɛyi ɔmo chapter chairperson sei ne sei ne sei no koraa no, ɔfa ɔmo tu ɔmo agye mu sɛ ewiemu yɛ abɛm. Na yes, even Germany, UK deɛ, ɔfa for me ɛyɛ, for now ɛyɛ yɛm sɛ controversy bi ahyɛ dɛ ni hɔ nom saa. Wokɔ North America nso, ɔfa yɛ sɛ controversy bi ahyɛ dɛ ni hɔ saa, but Germany in particular. Ɔpanyin. Agya. Mfie bɛ sɛ nan ni, yɛn nua baa baako se woba ɛyɛ US a, nneɛma bi wɔ hɔ a Ghanafoɔ wɔ hɔ ɔmo nyɛ baakɔ Germany a Ghanafoɔ hɔ yɛ sisi a menka nkɔ akyiri deɛ deɛ ɔteɛ Nana wasom a Nana Ɔsɛe Boate. Yo. UK nti sei, US nti sei, na ade na Germany sɛdeɛ ɔsi kaeɛ no deɛ na bɛka afa ho. Meda wo ase paa, me wura Joe. Meda wo ase. Onyame nhyira wo ne w'adwuma ne adwumayɛfoɔ nyinaa. Na mefa saa kwa wei so so akyia atiefoɔ a wɔn afogu so Asempa a wɔn FM. tie Asɛmpa FM anwummere no ɛne wɔn a wɔn tie na berɛ biara no, Onyame nyɛ wɔn adom, Onyame nka wɔn nso so. Yo, asɛm yi a wokae sesie anaasɛ wobɔɔ sesie, ɛyɛ mea me nua Gordon Asare Bedi Ako a Nana Asare a wɔwɔ station mi, menim sɛ metumi bɔ nneɛma no yiye deɛ a saa station no na ɔkɔgyinaeɛ a wɔkɔdii saa nkɔmmɔ yi. Na Gordon wɔyɛ mea me nua, nti wɔtee Germany asɛm no, Germany ɛho ayamhyehyeɛ no da no ne tirim papaapa baabiara. Nti na ɔka biribi sɛ ɛkɔba ne sɛ ntɔkwa koraa sisisi wɔ ekuo no mu a, ɛbɛma yɛn nuanom a wɔwɔ Ghana koraa bɛte ada. Ba sɛ nka obusaa me a, nka mekyerɛɛ no mu yie ma wohu sɛdeɛ obɛsi wɔbɛka no. Deɛ ɛdi kan no, bugabuga biara ni ha. Daabi, ntawantawa deɛ, sɛdeɛ mekaeɛ no, sɛ akonnwa tɔ a, abusua no nyinaa pere, na yɛpere wie na deɛ ɛbɛyi no no, ne yɛn nyinaa de ahoɔden adi n'akyi. Ɛna ekuo biara nso so mmara wɔ mu. Ɛfiri 2018 ɛbɛsi Asempa nnɛ FM dues asɛm ɛna 94.7. meka yi o. Ɛma ɛkɔduru baabi ma yɛde afe baako dues no kyɛeɛ sɛ wo a wontua no saa afe no ɛnyɛ problem. 2019 COVID nsɛm ne ɛdeɛ nti no ma obi antua, yɛtwam na yɛka sɛ deɛ aka no deɛ obiara nyere ho na wɔntua. Nti yɛde ka ma amnesty anaasɛ yɛde kɔ ato hɔ bosome 3. Bosome 3 so yɛde na sika no ma yɛ, yɛsan de bosome 3 ka ho. Mmea ankasa na mesrɛeɛ ma yɛde bosome 3 ka ho bio, na yɛkyerɛ sɛ bosome 6, wɔn a wɔbɛtua ntua, wɔn a wɔntua no ɛntua. Asempa Bosome FM. 6 no so yɛ ne yɛsan de bosome san ka ho, nti bosome 7 ɛna yɛde to hɔ sɛ yɛmfa ntua na yɛntumi nyɛ adwuma no. Enti close of 2021 yi ara no ɛna yɛ close sɛ bosome nson deɛ wo a wommaeɛ no na ɛkyɛ sɛ wonyɛ w'adwene sɛ wobɛba. Na yɛn nso so yɛ abatoɔ a yɛbɛtoɔ biara no ɛwɔ sɛ woyɛ member a wowɔ good standing. Good standing means sɛ ɛwɔ sɛ wotua wo dues. Wo chapter no a wɔ mu no yɛtua €5 every month. Ɛna wo branch nso yɛtua €2.50 one month. Ɛdi mi nua sɛ yɛama wo bosome nson sɛ afe no nyinaa no ɛyɛ €30 for the branch and €60 for the chapter. Wo nkorabata no ne bosome nson obiara de wɔbɛtuatua bi wɔntuatua. Na ɛnam sɛ mmara so a yɛde yɛ adwuma no yɛntumi ntu mmara no nto nguo na ɛnkɔyɛ sɛ ayɛ frɛfrɛ kɔbɔ dɛ da bi adeɛ bɛkye bi a wɔ ha na wei aba sɛ du sɛ yɛbɛto aba a na obi a yɛhunu ne da koraa no a na waba sɛ wɔbɛtwe nti na ɔbɛto aba. Yɛnya no saa. Enti sɛ nka me nua no ba na mekyerɛ no mu sɛ deɛ mekyerɛ adɔfoɔ mu yi a, nka ɔbɛhu sɛ ntawantawa bi nea nneɛma a ɛsisi mmerɛ bi atwa mu no deɛ ne nyinaa atwam ama yɛayɛ reconciliation wɔ yɛn chapter yɛn branch yi mu a ɛhaw biara nnim. Yɛn nyinaa de akoma korɔ ne ɔdɔ ne yɛde rekɔto aba no. Enti mɛsrɛ sɛ sɛ obi tie asɛm no wɔntee ni a, yɛ a ɔmmusa mpanyimfoɔ na yɛmfa ɛho asɛm no nkyerɛkyerɛmu mma. Nti sɛdeɛ mɛsi a makyerɛkyerɛ mu no, yɛfiri 2018 ɛna yɛsrɛ ya the last 2021 yi ɛna yɛde bosome nson ɛto hɔ sɛ bɛtua €30 ɛfɛma nkorabata no anaasɛ wodua kɛseɛ de sia no na fa €60 na fa €5 ɛno yɛ chapter no nkorabata no yɛntua no. Bebree tuae, bebree nso antua. Ɛduru sɛ yɛkɔtɔ abɛ afei na wɔn nso wɔbɛtua adeɛ nso yɛkoro so yɛtwam yɛntumi nya ho hwee bio. Ɛwɔ sɛ mmerɛ tumi yɛ adwuma. Sɛ wopɛ sɛ wodi mmara so deɛ a wobɛtumi adi mmara so. Menim nsɔre bebrebe a ebinom efiri mu a yɛhwɛ nkrataa mu na wɔn ntua hwee. Yɛayɛ asɔre ama wɔnom. Nti no mɛsrɛ sɛ wo nua biara a wopɛ sɛ yɛto aba a wobɛto bi deɛ kuro no yɛ bia wobɛyɛ bi no deɛ ekuo no mmra no bɔ mmɔden adi so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daakye biara no ɛnkɔfa ebi a mente me ho ase bi ama na bugabuga anaa biribi asa deɛ ɛni a. Ɛna ɔsa ka biribi sɛ nwiamu nwiamu biara ne baabi a obi awia mu. Yɛwɔ yɛ yɛ voter register wɔ hɔ a ɛno ɛne yɛhwɛ so na yɛde ato aba a ɛyɛ bɔkɔɔ asomdwoe mu a ɔhaw biara ɛni mu. Wobusaa me a na saa na ɛteɛ. Yo, Nana, sɛdeɛ wosi kaa yi deɛ, ɛwɔ nkurokuo biara mu, asɔre koraa no, sɛ yɛtumi kɔhwɛ sɛ ntotosoɔ dudu koraa wonyɛ yi koraa woayie koraa, asɔfo mɛbɔ mpaeɛ wɔ aseɛ ɛne yɛ yi. Eti sɛ da biara mote aburokyire hɔ nom a, mo ano gogua gogua na mote Ghana, mote Ghana. Sɛ ɛhɔ soso mo de duru hɔ nom, dues koraa mo mpɛ sɛ mobɛtua kyɛ last minute. Kyɛ sɛ Ghana deɛ biribi ayɛ last minute. Saa. Ɛno ntira, ɛno ntira nti bugabuga bi anya, ntɔkwa bi anya. Wɔn a wɔn atua wɔn dues a wɔn good standing a saa amnesty yɛde to bosome nson no, wɔn a wɔn atua ɛne wɔn a wɔn tua yi nyinaa no, ekura bosome nson no kura akyi no, ɛm sɛ yɛsa de na wɔtwe bi koraa saa ka ho, ɛma nkurɔfoɔ bi de wɔn deɛ brɛ me maame srɛ mpanyinfoɔ sɛ bosome no awu deɛ bata wɔn nyɛ. A nipa no ɛm sɛ bɛyɛ na wɔtwe no ɛɛ bɛyɛ 3 days after no, wɔn tumi tua yɛ. Nana Asempa FM. Yo, Nana. Eti bɔnne biara ni baabi a. Yɛde Nyame ase ne nkyerɛmu a wode aba. Na sɛdeɛ wosi kan ɛɛ sɛdeɛ so yɛboaboa yɛn ho ano no, yɛhwɛ sɛ bɛduru time a mobɛto aba no koraa no, na saa team yi yɛso ato ama wɔ hɔ nom na yɛaba abɛhwɛ bi. Na ɛno filifili gato gato buga ne bɛbɛ mu a yɛbɛhwɛ. Yɛda ase bebree, Nana. Yo, me nso meda ase. Buga bi a mehwɛ mo anim sɛ mobɛba na McDonald's ne burger.